Àdèkònsen drivers union wọn bẹrẹ kyerẹ sẹ efitin ẹnẹ ẹkọ nọ wọn bẹto ahyẹntiadeẹ bọọmọ ọha ẹnkyẹn mu aduasa thirty percent ẹnna ọmọdé bẹtutu lórífẹ̀ẹ́ dù ẹmọ̀ Nà dèntẹ́ ẹwọ̀n kàn ní sẹ ẹn sẹ wọ́n sẹ pétrole ẹnẹ diesel bọ̀ ẹnì atútum ẹntì wọn bẹkye wọn pà ẹnà covid nineteen ṣokora ẹ bá yẹ ẹn nipadodo a wọn fa ẹwọ taxi ẹnẹ twotwo mọ̀ nọ̀ ẹn panyinfo mọ̀ wọn àt vice chairman ɛma eku e e e no david agwado ɛde ato dwasɛ ɔde to ɔmanfuo nyinaa anim sɛsɛ ɛnɛ ù pìɛ́ fìfìɛ sɛ wù kó kuruma kwadí ùdjúmà na sɛ wù kwadí dwa wàhyɛ ntí adiɛ bọ lɔri fadébíyẹ oním sɛ wù tùyà no ma ní náà so ɔha nkyɛnmu adi asan thirty percent faka ho ɛsan sɛ ɛno ɛnà ɔm bɛ hyɛ asɛ agye ɛwɔ ghana fanan ɛnyiná ɛno nam so amɔden kyen mu abasɛn na Awan fo ɛyɛ passengers n'anim sɛ e sɛ di ahyɛntsiaɖeɛ bɔ nea ɛbɛtutum nti oop yaa abɔmọdiaa sɛ o bɛtu mi ɛde bia ka ho ɛsan eh, sɛ ɛneɛma eh, ayeetare ɛdiɛ eh, maa driver foɔ na wɔɔhwɛ kwan sɛ ɔmo panyinfoɔ ɛde tum pɛɛ na tie saa katiwa no ɔmo ɛbɛtum eh, lawyer fɛ akyaaa thirty eh, percent ɛwɔ Ghana afaanan ɛnyinaa.